cardiac issues, maybe you've had some major surgery, drug, mental, and all that. A lot of it, some of them, I believe, you would help you be able to get out of it, especially those who had mental issues. People may not even know that they are having mental issues, but these are things that are easily treatable. So we encourage everybody to try and reach out. Don't just say because you've been discovered, you are no longer interested. Be interested, because it may be something minor, it may be something major, whichever it is. If you get to know, it will be of great interest to them. But the reason why we didn't send the results directly was that we don't want the shock. Even based on the WHO guideline, there are certain elements, you just don't throw it on the person's face that, oh, you have hepatitis B, you have HIV, you have that. So that was why we didn't send the results directly. I don't know why I was rejected. I don't know why they keep chasing for you to do something about it. That was the Interior Minister, Honorable Mutaka. Honorable Mutaka da Ote say Okasan for Ote say Okasa. Na Ote committee nanim, then they were asking him questions. Now Ote Honorable Mutaka, bro, Obusan says, so how did they get to know? Because I was soon to me call down country Obia say also and say when you is, when you HIV, sorry, when you HIV, when you HIV. Nemum, you were proper way ye can at room. And this all person catch you. There should be a way out. And either you call them one after the other. Now, Okoshium say, Abia, this is the situation. Situation I had a abeni. Aha, tinipane done hoso, no also or done hoso. But on flow being can't say, oba test, no, share no, the entire ya disqualify and say, when you're HIV, when you're AIDS, and all that. Debbie. So it has to be procedural, sequential, a quiet first, because normally so I call. Minim so akwa HIV test da okwa in hospital na wa anya na ebi efi na kwa first thing omutaye ne say they start psyching you before class results in beba no. They start psyching you about ade na wo ba be no, because most people omu no stigmatization, and then people are traumatized, and people are all because of the word HIV. Etiana ashomu so tien kan kira okra no te wona wo ye nse oni confidence omu a at a point class all confidence omu a ubedru ba bi no now yam crash hyew at a point now yam hyew now because you don't know what will be the outcome until yam timi hyew say eh na we here dia na ebe. So when we psych you near catch or say test na eba, anything can happen anything can be the outcome. Is either you test negative or you test positive. Either so be testing negative and also be testing positive. And out of 100,000 for 100,000 now, omuko se ko mbeko police, omuko soldier, omuko we no. Emu 1,300 no monya HIV no. There should be a way we will handle the situation. Now I wish senk I deal with my problem, because they say no psychologically you fear na am show. So okay omo 100,000 na mako medicals no, because yenim say stages bia ye be free. Ye sha se ni omo yi bebre free. Enti we ye omo call medicals no 100,000 no, out of that 100,000 I don't know who say 1,300 na a call medicals, because a medicals na baby who say yade we also enti sa 1,300 no unim, because enya menya so mo ayi o mu nyina na 1,000 bi also they will fail on other tests. But they say no o fie na call police, who call soldier, who call security service ni bia na medicals we ye say disqualify some wa dwan yo bebre na di tifie wa dwan yo bebre, because you don't know 7,300 no can one now count. And that's why I'm taking the trouble to even explain, because obi okra wonim se e your mom call medicals on the hotel ya no pay say omom call
recruitment no 1,300 nya is inti samre say wo so akoye bibia onye sure of yourself wako have unprotected self unsafe sex bia we am hyehyɛ anatifi but this is for enye munyina mo call from day one where you mo call medicals na ye bia free mu no enya but this thing should be handled with caution. Samre so ebi mo guess 3 ebi mo guess 2 obo kra wo jump from one person to another and ma HIV ni yehu no the spread nature na wo no se obo a woni mu a ehu nti kra no okonum nuro se be obebo no ban and at that time no psychologically you are not okay to beni pem kra na eye wo dene but we have people omo de deliberately omo so omo wo bi no kra no boapaye no kra no pese omo spread ma other people nya bi en kra no pese omo tese me menya de a mema nkofo anya bi and it becomes more dangerous and the idea we are advantage and disadvantage. This will be called police and now so you know ko we na ya amfa na wo ni ye bibia wo ye careful advantage o no obu a adwen boni nti ono aya amfa no so a wo yare to best sign kofo but say a coin bin so a m1 the disadvantage side ne say now among kofo ba be suspecting obia timinu netifie now cry ya so ko police ko soldier na ya amfa wa ehọ na wanya ace if you all fund there wanya ace o madwin eno no some people enyante sa ya de na say they will stigmatize against the panel eno na yemi hu eno ni ade yemi hu if not of course yeah can there be say you should have protected sex kwa kwa ya de na also obo ho ban HIV no nya is not the end of your life. That is no question, but because yes, end of your life. Because the trauma that you go through, debia secure also the faka kwajinro antiretroviral drugs no. Even baby amokwa amofa no kra no. Asa obu okwa wo Ashanti region ontimi nyin wa hawo. Oko Eastern region wa kwajina eduro. Wanko Eastern region okọ ebi abuna afo no akwajina eduro eno ye best. Because even some practitioners, health practitioners, some practitioners, pranom timika so kan kire nua no abọ no ban. He akọ we wanya ace o munhwe niye. We wanya enti most people kro mo we bia konfa no je no no kro wo mo nkoje aduro ho. Ko other region ko di waduro. So so stigma ne sa anwoma na. Because so timi take waduro na o live long, o tena se che. And I think we need a psychologist for these 1,300 people. I was a ministry, no, because they can identify them. Medically, they should be psyched. Also, because while here, you'll be traumatized. So we should handle this with professionalism. We have to handle this situation because we have to psych people because especially a man no yenya man ebinya bebre na wa komasa and 1,300 there it's not a joke ebi pa hey masa. It tells us that National AIDS Commission still they have a lot to do. But sometimes no AIDS Ghana higher hard education is mostly based on donor support. It is a donor support in ma education in Bediako. A buying certain budget to that adiano. Say you trace the care for HIV, most of them a donor support, aid. Via UN IDPB na we are buying German buying GISMO and now we no mabeboa. But say Yankasa as Ghana. Ye chesi twitchiri die say
the man is commission, you know, we enter mo. Debbie. And the education no crowd will form. Education no form. And you say is commission for no money in your cast, no more conon bar, don't be share. Aid be no money. And we shouldn't blame them that much. I can't hear from the bed, my heading. But it do baby no. Because education in Kosono. Now your fan say ya dear ni ho. O says ye jaya asem ka na yeso edi ho. Enti nipa bia sabi owu a. Ye kan ho asem na so so daye. Ye jaya nipa ni wo na asem ka pe ase nipa ni never existed. Na ase nipa no existed krada. Sana is akoye sese. Yan kan ho asem. Enti aye say is ni sese kurani ho. But the rate only is commission for only din komo ofie na say enye radio so no mu kan kire wa. Yes, I'm here to scare you. Mean scare, but Charlie, guys, you need to protect. Share. Eti na no makwada bia na o sa video no social media na mu kase. Wa ko galamsey site. No akwada keto akra o. Akwada keto wa ko galamsey site. Memo abona mi ma nyi nanim. Galamsey site no akonya ace. Na ace na wanya ne de o ka chirum se o ka che Ghana fo nyina se o the best side papa. Ace na wanya no o the best side papa on fan kofo wonche o. Whether say or here for content or whatever it is no. Masa, there are things we don't joke with it. No maybe o wa enya content asem. Ye nyina ye nimra Joyce Zizo as one be ambassador. Afi ohoka so onko awanya bi na iskasi de odi akiri. Duru be be odene ma ba live say yen test obu ni ade o test ono aho na ne de ho efiri ona ase esi ni amna be ya agudie. That fe duru be bi kwa e preach other diseases say yes it's true. Malaria, cholera ni ade kunipa. But we know the rate spread the malaria de ko sai hwan. So why the malaria no akobu atopa why na ko sai no. But this one is different. We know enko the amount we ne eye hunu no. We enko we nkomo ye different. So a high time say abayman aniba esi ne ho because for some time now ye ja wan asemka and that is the rate. We kra nyame nanim de man komo we kra be piem what of omo ram previously ya amfa number na ma metudwa abi ya gwen sa ade no omo manya bia ya amfa number no ama metudwa. So sometimes we have to be careful. Me de obese ohun dawa obi anga say wadwaman na ba omunu membo but condom boy ahia. Can I cry na condom you restaurant bus na ya di ashisha machine build 50 pesos tuma utimi bebere se sa anya mani nyina mbabiem na me se de ma me unsa sa condom no omu topa no de na ebobo restaurant ni ayi mi kodidi restaurant bi me frosro na afi no mu di ahyem be see for black one line pe aka lane ba ko pe o ma hiniya o ma be hiniya ko and I'm say wow agofoi o mu use adi e got a point in time in South Africa problem ya de babu no mu dwe nyedwe o mu dwe enyedwe o mu pami so I very worried but I no pay Barbara ye ni nkomo bayan penfo bi wa ha o se ni o mu di nkomo yemo yeni nkomo anope yeni nkomo na yeni nkomo anope and so there's something very important ohimpon ba ku ofie ha anope yeni no ebedi nkomo watam esini nani so a obo apro enso so areas omu so ehwese enioma bekoso
onyoma ebekoso na His Royal Highness Sawa Yaru Kwada the first on na overlord and so overlord ewo yowa na anopay there is a messenger. In fact, wabo pro na from Nkranya ra region there we remwa na nyina on sanitation and the flood and things are muhu se emredru se omdu omanu betum na omso aboa Ghana chichiriye no ade se eboa ye nyina ama ya chichire oman no na one person cannot do it all. So it is very important say ye nyina onsom onye nipa eno na ye nyina ye ne kakra ntie ne the overlord ebetena se na anopay enkomo ho ye ne bedi. He has a lot to tell Ghanaians. Ya Ghana we are saying babia and so ho na anopay in fact in his full regalia na on any team and so aba na anopay yene no ebedin komo and so onti His Royal Highness etnasia anopay na bibia seta yebesha se na yene no adi enkomo Your Royal Highness anopay ma che mejo so minu apom te sen boko na twi ne ye de yankopon to nti ebedin komo alhamdulillah we die ma yamma wakwa ababiom na yanka say we are happy say for some time now you are carrying a message or the kwa around and ye be hu na wo paper we no be hu in fact ne nyina ye se Ghana and I say ewiase and so ebe ko nanim wo niam ba akomienu ho anopa mamusa say eden pa na abisi wani so a sa proboy nyina wa hya ase a o de ko Ghana ntwo di ni ntwa so nyina eden message ankasa ne de ko around yo me das bebre edin kan mechia Sompa TV any radio adwumayefo etiefo ani ahwefo nyinara mechia mo na ansa ne bekoye nkomo so no ohina enne me bedi nkomo wa Sompa yi medine de Sawa Yaru Kwada the first the overlord of Yowa in Ghana na yakase Yowa edin amanfo di nimi ye power Ghana ha no omofra en zugufo. Okay. Zugufo. Okay. Eno ne din a amanfo di nimi ye. But Zugu no ye kuro din enye kasa ne din. Okay. Kasa na nkasa din eye yom. Okan ye mbomu a na wafra yom. Okay. Okan ye bomu a na wafra yowa. Na yaka ti plural na yowa. Ti ba ko ne yom. Oh, okay. Mission bibi. Yeah. Na fe Ghana hanso so baby a yowa ya sifiri eye okaja kurum. Okaja kurum. Ye ne gi asekan ene bo hye. Oh, okay. Ewo tirejin. Okay. Ye ne gi asekan ene bo hye. Enti ho na yowa nyinara a ye wo Ghana ha no ya se efiri. Me no hempo wa me da ahemfu nkuma ni nyinara ano. Me da ase. We dey ne yenchia you are for any of you yum ni bia yenchia no pay your man very good morning. I know so mashita baby omudu omunjuma omuye businesses and all that. Obet my mind, I'm getting interested. Brief history and knowledge kakra about Mukrono because I have very money just kind of boss here. Me patron. Ewo oti region. Me patron. Okay, na eden na ye nim for ze krobi o mze hadie ye don't toast hadie ye we hadie yo for eden ye nim for. Yo me das bebre. Se ye be koye chi a yo wankasa ase efri dahome. Ene ba Gold Coast ansa na ye be wura Ghana mu. Okay. Na ne de ye nananum efri dahome ebe wura Ghana no eye nima mienu ne di nkan ya yaresa ne tosu mienu eye afumdwuma enti yowa ne di nim ye afumdwuma se bia ye dua bayere ye dua nkate ye dua awuo atoko enne ka ho no eno ye yowa adwuma
ɛdeɛ na nananom ɛfiri da home ɛbɛwura Gold Coast ɛbɛwura Ghana ne ɛdi nim yowa a na dodo na afrɛ mo sɛ zugufoɔ no paa no ɛno no enti yɛdi afahyɛ a yɛn awio afahyɛ anaasɛ atoko afahyɛ ɛna yɛyɛ sɛne obi wɔ hɔ a yɛsɛ bayera afahyɛ na sefoɔ no yɛn awie ne atoko no ɛno na yɛn yɛde yɛ afahyɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so sɛne yɛn so yɛdeɛ no ɛte ɛno no that's nice na wɔdeɛ anɔpɛ sɛ mebisa bi a ɔnante se ankasa yɛ den medase bebree menante se ne sɛ matwerɛ krataa ba abɔnten sɛ Ghanafoɔ yɛnkan na yɛnsua ebi nkɔ ɔmampanin so yɛyɛ na ahemfo akuku dam nso so a yɛwɔ Ghana nkrɔbata dunsia ne nyina nso so yɛnhwɛ nkrataa no mu na sɛ biribi wɔ mu a yɛfa de ka yɛahenie ho ne abrabɔ ne yɛdada asetena sɛ bɛboa yɛn nso so a yɛmfa na ɛmoa ɔman kronkron Ghana ɛno nyinaa ne sɛ ensu a ɛtɔ wɔ ɔman Ghana na ɛfa nipa ɛkum nipa ɛsɛ yɛgyapadeɛ ɛne ne yɛkeka ho yɛn nyinaa yɛ ne tua ne ɛkɔ soɔ ɛwɔ TV so ɛne social media so na ɛkame akɔyɛ sɛ ɔman Ghana no bibi biara bɛba a ɛyɛ mfomso bia no yɛn nyinaa yɛbɔ aban din ɛna Ghana aban ɛna Ghana aban ɛna Ghana aban no kwasema ɛwom ne sɛ efiri Kwame Nkwantabisa so bɛduru ne amene wo kase obi a wɔte Ghana akonnwa so anaasɛ watena Ghana akonnwa so ɛyɛ afidu na nsuo tɔ na ekunipa na ɛsɛ japade a yɛbɔ aban din ensomfomso na ahyase no ɛyɛ yɛn ahemfo amemeka ho ɛna yɛhyɛ adeɛ na ase ɛna aban bɛto yɛn die nti na meka saa amanyɔsɛm ɛbɛto yɛn ahemfo na yɛwɔ yɛn kuro so na yɛwɔ yɛ dɔm a yɛbu yɛ man sɛ ɔhen biara ɛhwɛ no kuro so ɛne adehyeɛ ɛna amanyɔsɛm ɛyɛ den ɛbɛka yɛ ho amanyɔsɛm nso baayɛ no aboa yɛ kwan bebree so obi ntumi nka sɛ amanyɔsɛm ɛbaayɛ no amoa yɛ wɔ kwan bebree so aboa yɛ na mmom nea yɛn mfomso a ɛfiri yɛn ahemfo no mu bi ne sɛ yɛmfa Accra ɛne Kasoa mpɔtamu a nsuo yi tɔɔ yi memfa nsɛ asɛ agyapade bebree anaasɛ menka ne sɛ adi bɔne bebree no sɛ yɛkɔmu a ɛyɛ yɛ gata no ebi susua na gata no ɛba ne sɛ na yɛ ketewa na antumi anyɛ kɛseɛ ɛyɛ asase na yɛtwitwa tɔn no so ahemfo yɛ ne tɔn sase ɛma amanfo sidan wɔ so anaasɛ sɛbi aban ne tɔn sase ɛma amanfo sidan wɔ so aban deɛ ne sɛ watɔ asase awie wayɛ wɔn krataa wo besi wudan na ebi a waba sɛ aha wa besi dan no ɔhɔnom kwa no ensɛm fata so wɔyɛ den wo sidan ɛwɔ hɔ na mmom wɔhen a wɔte kuro no mu no onim sɛ hɔ yɛ nsuo kwan saa nsu kwan no ne na bɛto sɛ hɔ yɛ nsuo kwan dada ɔhɔ yɛ ɔtadeɛ ɔhɔ yɛ wura ɔhɔ yɛ nsuo mu ɛna wɔhen no te sɛ me no mabu mani egu so ɛna matwa hɔ ayɛ den atɔn ɛna yɛsi dan wɔ hɔ ɛna yɛabrɔke nsuo no wobia nso nka yɛn hu no sɛ Nyankopɔn ne bɔɔ no nsuo ɛna ɔbɔɔ no kwan ɛyɛ den ɛde maa no sɛ wo nsuo ha na ɔbɛfa na yɛnya nwome no mienu ɛna nsuo no fa hɔ na yɛakɔ akɔ brɔke hɔ no a yɛsi dan no nsuo no kwa yɛama no gata foforɔ sɛ na sumna no trɛ ne yɛbɛɛ sɛ 30 feet a na atwa mu 25 feet atɔn ame afele ɛde asi dan asi hɔ yɛde ayɛ stores ana afei yɛma nsuo no kwan 5 feet Nyankopɔn so ade bom no wonim sɛ nsuo yi a wɔbɔ ato kuro yi mu no ne trɛ ɛwɔ sɛ yɛ 30 feet ɛna betumi afa nsuo bi a ɔno Nyankopɔn bɛtɔ no ebetumi afa sumna no mu anaasɛ subɔnten no mu na akɔ na ɛna me wɔ hen na me di hen wɔ hɔ no makɔ akɔtɔn 25 feet agi skasham kotokum ɛna magya 5 feet ɛde ma nsuo no kwan me nua sɛ nsuo no tɔ a hefa na nsuo no bɛfa ɛbɛkɔ akɔwura obi dem because nsuo no onya kwan ɛnkɔ ɛwɔ sɛ nsuo no ankasa no wɔhwɛ ne ɔbɛyɛ a obetumi ayɛ den
obetumi akọ se nsuo no kwan a na ofa so no ni ho no na ekope kwan dia wode abufuo na epe kwan na wode abufuo na etene de akọ enti sebeto wo ofie a ebeto wo adwuma mu a ebeto wo ba bibiara a ewo so ode abufuo no ye den ede ye adwuma enti wo obehu se nsuo na ye den nsuo no atoa eno na metwe oman Ghana yen ahemfo adwen asiso sebi aburu sebi enyado se wotwa oketema totonwe a na wonya nwe na mbiara na se kom de wo se den wontumi mfa wo nsa mienu emfa ndidi na naka ehu se ensuo na enne wakwa fa sovia se ye metwa nsuo no mu entoma obi na onsi dan na gisika fa hye obotomu no na sebi aburu sebi enyado na mo ye nyina ye nimu ame ye ohempon wo himbie ni Ghana ha obetuma beka kire me enne da we se nukro mu nsuo emre bi a atwam no obo dawuro ene epe pikas ene epe shovel ene epe soso ena ye kotu sumuna anase ye tu amna eko kuro bi so eko daveti nsuo bi a etene fa ho no ye ko daveti nsuo no ebe fa nukro mu ene ma ye nya nsuo num ye entine se adunu so na wo ye ohe a owo ho kwan se wonu timi sisa nsuo no esanse na nsuo na ho onne ko fa nsuo no baaye na wunsu a wabo ho modin atimi di abakrom ho mpo ni se utu manho ema ukrom fo na nsuo na etene de eye otwedi ampo nyankopon ne obo so bo asase ne obo sum na obo han na obo menu mi no wono ne ma nsuo no kwan se nsuo no fa ho enti yen ahemfo ma desrede ne se si etwa asase aton a yen hwe ba bia wo se yeton ma adehye ne akra se wo mun ye o madwuma na ba bia ani kwan se yeton so no ma yen yeden ma yen konkoton ye wakasa bi wo man Ghana ha yese ye nanamo aye bone ye nana yetu ahonka menu amini wodi nkomo ne dey se wo nana ekotwa obi ti wo kwa akokun obi wo kowia obi wo koye ne bone wo twa nipa niti ne wanso nipa nsa wanso ne nan eba ne se na nkono kokoye bone a asotwen no wo anase nchirima no ye na etu ahonka kasa na ase kire ne se nana bia na otimi kurodua mu nana bia woti kurodua yi mu nana bia woti kurofoforo so no last 50 years last 40 years last 100 years ena sene yembe ma personal interest intino insu ada hobru 200 years na babia insu no tenefa no wo hina kwa akoton sa bia na ma obi afele na wasi dan ade asi ho ena insu no nya kwan nyeden enko ena 2026 insu yi ni ti se eto insuo na akopai no kwan akoku nipa akofa nipa kasa na ase kire ne se wona na owu last 50 years 100 years no wo ye nhwe ha no okoton sumu na bidi ma obi di seed dan no afi insuo to no esunsun sanso no eno ne akra na ewu no enne enti nana no bone a oyeye no enne ye tua soka enti minua no ahemfo nana no ahemfo mesre sena ye boapaya yentwe ye humfiri ho sena ye refire nso a ye kaaka ye ho esanse refire nso eka ya brabo ho ye nipa ye nyankopon sena etie bia na refire ye den ewo ho enti mesere na no ahemfo se a meka ho se efiri na ekose ye ton asase a yenhwe bia ye betumi aye den ye betumi aton eni ba bia ye ntumi nye den ye ntumi nton nana wo twa nsase na wo ton no ena wuja layout say 20 feet ena obetumi agya ato ho say ka be fa so akosa ampotemu ho e wa abro nu se wo se wuja be 40 feet anase 50 feet no wuja 20 feet 20 feet na wuja to ho na wutwa nsase ne ton ye na asabi wuji sika hye okotokuo mu no se aban so ba be ye sa kwan ne se bia obegusu kota na e wo se wo ye gata obenkum na wo ye gata wonifa enti gata na obeye no e wo se wo ye nifa 3 feet no ye bonkum so 3 feet na eka 14 feet because e kwan uja 20 feet ene ye gata 3 feet ni fima 6 feet e beka 14 feet ni sebe ya ka betumi e bonsa ho e wo sa abia no nana gata 3 feet na ye ja obonkum so eja oni fanso no ba bia nsuo na mbia nso anwea ye den e di akire nana me no mie no gidi se nsuo to a
saa gata no betumi afa yensuo na akona na afo wa abra enkowuro obi fie enkobu obi dan wu ana nana yen ahemfo ye gya no to ho kese se ye betumi aye gata no ebi abe 8 feet na 3 ana ye betumi aye ha 10 feet ye betumi aye ha 10 feet ena aban no baaye no obu na nigu so ena oye gata kitu ebi ede ma akuorum hofo ana se adehye na ana mepamochewo mesra ahemfo mesra o man Ghana niema bi wo ho se koso o man Ghana mepese party A party B party C party D yemfa ye political fryer no emfa nye den yemfa ntofom na yen go straight to the point na yen hwe se issue na ebaaye no e hyase mreben e fa kwan be so na ebaaye ena ya tete na akodu hefa kwan be ne befa so a ye betumi aso ano te se o man Ghana menu mienu ma ye remfi se ye ni kuro biara ye betumi akotena so ama ye ho atoyen ama ya suma adwen esen o man Ghana entiti sene atumnua bi won kran ne ewu ne ewepra ne ewedidem ne ne sika ahwere no ne adwuma ahwere no ne yebu ne dan ato agu nyina no yenhwe kwan a the next 30 years 40-50 years no ensuo to 3 months bom wo man Ghana hanmo a yente se ensuo ayeden aye obi bone minua ensuo atoye no bebi biara edi pone no se na ye wo gata akese wo Ghana ha se gata kese nso be wo hono mu a eye wo he a wo tikuro no so a wo ton sase no ene beja sase a ye betuma ye gata kese yen kan hu se Ghana aban mpo ye lokwan amaye na opese otrem na hono mu so a efie na ye mbubutugu no eye sikapuduo ena ye tam edi tua sankofo no ka ni yetimi atralolo yetimi ayeden atrelolo kwan mu a senkamra ye na nanam ahemfo ye chichi kuro na ye twa nsase no si ye gya kwan no to ho kese ye susu nsase no ye nsusu anton amalolo kwan mu na kwanda ho kese ena nka aban no be lolo kwan no wa mu bu amanfo adan antam ye sika ne bia mfa ntua wo mu ka ye nka hu se ba bia nko wo ye kwan na akodu no sika ne beka emo de atoa so aye kwan no anase sika ne beka no de asi school dan sika ne beka no de asi hospital ama me nu mienu ye ma anase ye nana anase ye nana nkansoa but ye tam sika no edi tua amanfo dan ka ni akobu atu agu enti sa aban hwe se mpesa metre kwan mu mepesa metre gata yi mu metam sika dodo sei edi atua amanfo ka ansa metumi abudan na atu agu sa de a space anase dabre na ewo ho no yenye kwan ne saa yenye gata ne saa na nsuo mfam no enu nsu nsanso so aba na yeden na ye te no enne no enti mesre se ne mu adie no so mbedi akwa ni aka akire no ye bo ho ban ye bo ho ban a ahemfo na dikan oman panin tosumi no esa ne se Ghana ha aban bi obetena Ghana akonwa so se ye pese o ye adwuma 50% ema Ghana nyinara ahemfo ho kwanse ebe ye adwuma 25% edi abo aban no no nso aye 25% ansa na yetimi anya 50% amamu na ye pese ye den obudima ye no edi enti na me kasa akwala wo benya nhira efi papa no maame di enti na me kasa asem no o mampani bia nim se obeto ahemfo na yen yenu mu kasa ye nhira ye ne ye suni ye ban ya dwempa ne yakoma pa ye beboa o mampani biara ma betena Ghana akonwa so no se ye pese ye boa na ya ahemfo ye betumi aboa no se ye mpese ye boa no so a ye mmoa no na ye nka mfiri ya no sebi eburu sebi enyado ewo ya dwen mu ye nsusuye ene be ye den ene be kire enti mesra ahemfo se ye be ye adwumaden edi aboa aban na ne opese aban bia obeba Ghana pese oye ede boa Ghana no watumi aye de amaye na me kana sa me ka kire certain president John Dramani Mahama wonna be de kire jena na opoku adwuman se ni akoso won kran ne kaso ne Ghana mpotemu no onfa ne nansi fom na se ye kekere wo man a enye ba bia na ye sere baabi wo ho no obi behunu se utrimu odin obi hunu se bia wo adwumboni wo otrim enne onte wase esan se ye ni edi hwe ade a edi hu ade kra no obi o ba bia nani ehu ade ye den ekokopem o mampanini emmo Ghana ho ban enka hu se sene etie bia no otra konwa no so 10 years o 20 years o 30 years o da ko ne party beko
ama party bi aba die na wo ye de ato ho na se o kina bi so oni ho na so bi fufuro ba wato aso afi ho won fa na nsi fom edan biara wo hene anase baabi biara edan bi si store bi si yaya filling station yaya gas filling station a eye nsumna mu a enim se na ho ye nsuo kwan no omampanini senior express road na wo ye free Kumase abankran afiri nkran aba Kumase medimani ehu bi se wo dia sojafo aye from saasrafo ena wato machines caterpillar ne nasefo amaomo no mu yi kwa ne gidigidi ya obi antumi nye dede sansa asrafo se wo kono pese wo koya aso odin a ombe kire obibi kakra bi nti no obi antumi nye dede a ekwa no omudwi no omu ye adwie awie anasa omu adwie awie no asrafo ne bi wo ho a ye hye omontare a ye de yesika etu omu kakra no oba abontin wo nkwa adwuma da yo mu pie sojafo no wo man Ghana ha se ombebo me timamuni ne wo Ghana aban no ombo me no mie no ho ban enti na me no mie no sika ne sanso ye den ye de tua omoka no yo mu pie machines na wo krama sojafo na omudi dwiri express road or the machine sidua na waka to honom no yo mu pie abonten animu yara eden bia esi nsuo mu no bibi biara ewo nsumna mu no wo mu ndwiri ni nyina ntungu enye se wo dwiri gu fom a na wadan ho ko aban mesrew omu dwiri de kono kratipa cars animu yi ne pe piloda pe excavator ka ho omu dwiri dan gu a ne ye nade a na se dan na wadwiri gu ho no omu nsesam gu machine mu no nkotungu no mu yi gata na first na nsuo anya kwan akọ na se nsutobre no kofom na se opesia na certain president woni wo fence woni government no monye gata no papa emfamayen ne bedu afise ne a nsuo beto no na nsuo bi anya no kwan enye den na emfa sonko na me sa asra aban asra engineers am wo mamu say mun konkuro na eye nkuro akese na yaye gata no na mumusa ye na mo omuda so te ho no say ensuo ya na ya dane ho no mo ayede asidan no enka ntetene se mo hwe subonten no ne tre a ne beye how many feet ne nti amesra engineers no mo kosua won krata mu edu ba bi nso a ye nkofom na omo nso omo wo abakosem enim de efa kuro no ho nsuwa ho nsem no ye nkopanim de bi nye den emfa mfi omo ho se omo kire se ye hwa na nsuo we nusum na tre ne be 30 feet a mesra mo mfa 30 feet emfa nka ho nenye 60 feet na mo mfa nye gata ne den emayen ne ehu se senie nsuo beto afimu ni nyina no sumna na ye di mansuo no ebeye den se sa anwea fabi ye bola na ye hwehwe gu gata no fabi kwa na still sumna no betumi afa nsuo na ye den akogu subontene anase subatan mu se ye ne sanso a ebeboa na masa asre omampani se ne ye hu ne se wo kɔ district assembly the only thing omutumi ye ne se omefa red paint akɔkyerɛ dan bi hu se stop work stop work na ye kyerɛ ye no enu na nsa yebe hu se ye toa project ne so mesre Ghana ban se emra ni ho se district assembly no stop work achi otumi budan ye si nsuo mutugu a aban no animu wo ne cabinet no one parliament ne nyemra se district assembly no ko hu se obi ye niamo ho sem o si edan bi asi ba bia ensem fata obetumi budan na ayeden atu agu na emra no ayeden akaba nipa na okobu edan na etugu ye no semra ni ho a aban no onye ne saanye den emfa mayen ansara bebam no ye bu obi dan tugu won kran na obodua na odome Ghana ban faunansi form Ghana for to aba ne yiwo ye kan aba ne wie ye no wo na wadi nkunim na Ghana for de ma obi no antwe ho manso kire se wo betumi abɔ meme ho ban abɔ nkayefo ho ban enu nti na wote akonwa no so enu nti na wo yɛ system president enu nti ne etua woka wo yare o wo benum nsuo ne wo pɛ bia no ya mamra se ne wo pɛ no di ne wo pɛ no nom ba bia wo pɛ no da na wo ho ntɔw ne nya ahoɔden ne tumi hwɛ ye nyina yɛ so enu nti ne to abade ma omampani mesrɛ se omampani se wo soma me se me ye nadmo coordinator ana se wo soma me se me ye district assembly se mi nkobu dan bi ntungu wo no ma me tumi no na ensiye
na me budan na say ye di me district coordinator na say nagbo coordinator no ye di matemo a atem die no enya me kra na eka me o nipa na target say wo mampani na wodi watem wodi wanim etwitwi form esna say mra no enya me na me sorry say me kwa akoye say adwuma no eye soma na ya soma me sanko fo no mo yesa no me sresa o mampani be gina simpie so aka kire o mo say efiri na ekọ ne me be ya boa oman Ghana na awuwo ne saa ne ma no enkoso no si ye na se wo be yese no metwe aso maye nsuro asotwe bebre wo Ghana ha ne eye huma Ghana ene ye wo problem wo ya obi esi dan esi nsuom na enam so ama obi ewu nne no ene se opese wo take action as a certain president now ye bibi de bo anchirima yesi ye beto aba atiawo ye nya aka ye beto aba atiawo pe na nipa ne yemu ahye no o pe vote nti no onye den onkonkoye ne akwa akoto aba atia no Ghana aban a wote akonwa so eye ndisi aban na wo Ghana akonwa so ndisi entimi ntraso 50 years entimi ntraso 100 years MPP entimi ntraso 100 years entimi ntraso 50 years eye kabi mamin kabi wa wo be ba wo modi mo so ani no ebedu ba bi no ho ba funu nipa enti na me no mienu tie fie no nye de bia na edi fufuo nye de bia na edi mankan nye de bia na edi bayede yesesem saa na wiase asetena na eden etie enti akonwa no sene etie bia no dako table no ebetene nemom before table no betene ma party A anase party B no mesrese edien aduaba na wadua ediesi omanga na mu a ebeso abapa ama meme ni nchirima wo ni wo nchirima ebeti biadi na yenkai dum de ama wo abana na wo yeden na wo te Ghana abanwa so no entimi so mampani se sa Ghana suban bi a yen yi tunu yesua se obi ya de pama ya yesi ebeto aba atia wo no maye nsuro abana yebeto atia wo no na papa na obeye no ochena bi ebedi ho adanse esabi se wuni aban mu mpo ana wo kra ki se wawu kura mpo a o papa na wo ye no ye wo Ghana fo no bia won be kai ne wo ye de bo aman Ghana wo muntumi modimbone me da se be. All right, His Royal Majesty, that's it. But Mami Musa said, now all can't be a bit technical. I am for saying that Abia was sending dear Nyame Edia Dumwa, all can't yanti fit to say yanti fit. Obviously, you are here for Nibi Okra. Only any idea about gata and one sem say fit when there was yeja, Jabi Tubon Kumi Jabi Tunifaso. On Sano, can we blame them? You made us be se oyo hene a se ne wo kan no kre obi ni nimde se ebi agata yenja fit sei ana yenja fit sei enti ye bodin se ohempon ana wo na oyo hene a wo mpanimfo ayeden atwa wo ho ahia wo mo mbetufo se bi amamre ne amane ekwan so nimde ni nyansan mu omo mo ya akrachefo mo so akọ school ai bi e ba na choro nso a omo choro yeden ede amaw ohim bi a oyo ohempon wo de se na ye nimu a enti amekasa me kire se emfumso ne arefre ewo ho bibi wo ho no mo a eye nkaka ye se na ye nimu a eko wo him biara wo bronu bi so wo kuro bi so na efri na ye di nkomo eko no a wo ye emfumso ana se wo sheda na wo ton ensumna mu ma obi si dan ebebu agu no ensa nkofa machoman se yenko strike government enkofo no ba bebu oho agu no enko strike hom eni kwa sa wo yesa se ne ye nimu nso de a the overlord sawa ya record the first ma ba bonten ma tro press release ma ko media bebre across Ghana ebi na neme wo Sompa TV any radio no say yem bo modern say ye betie ne ye kan na se ne migusu kan se ahemfo ye famudodo a ye na beboa yo ohim bia wontumi ni 200 years ubewu wuwu achi edin ben na ya hyenso a wujade ato ho se emra wote ase minu a ohia wote se me amekasa wutie me mekasa a wo hwe me no Yesu Kristo a eye Jesus Christ ya meto no ne papa wo yeye ni odigya ye no me ne wadi hu mfaso fiti ye na nam apen so bepam nne ana ente sa se ojadi mpa
sana komishani anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam so ya meto no ya mehuno ono nso bra ono nso be boye no ono nso abegya ajapade enne ye den ye mu bi nso ye den e di so mfaso ye mfa nipa mienu Bible ne Quran ni ehwe se enam hwan so ne enya Bible ene edi Bible so mfaso enam hwan so ne enya Quran ene edi Quran so mfaso enti wo he wo nso wugina ho te se Yesu Kristo wo he bi wugina ho te se Muhammad eden na wuja na wuwo achi the next 500 years because Kristo sumba wi asna bru 2000 years and Kramusumba we are see 1448 years right now. I'm Gusu Kasa was some pane. Send a message, nya message, papa, and Kanen Kramusumagu. Se Christo so Yesu. Or Hotunian so no, Sena Christosum at the papa Nimua, and then Christosum Yaday, anyhow. War he be phantom who say, Aya Asudie say, Ube dia baby, ama ukrum no, na ochinabi, uniwa ye mo dimpa, dimpa. Eyesi na hunya sika no woton saase na akwadwo obi de esa tonka hu na odi sika kora na one day ye do be konse do ye be kwa akosiew wo mba wiase biu na momodin se wo be ye bibi a betumi aboa enchirima se enchirima hu tomu a wuwu achi ohu betow se enchirima no so ho kire wo mo a so ho yira ya wo a so ho hyehye wo mo a sa na beto wo dan kwama ba bia wo kwa koye den wo kwa akopie no enti mesra hemfo se na ye nimu a yensua asase a yeton no Bible kra ka kire ye se ye wade nyina ho kwan nya nyina na eden ene fata yen sa asem na Bible ka kire ye no se bi yen ahemfo ye mu bi se bi eburu se bi enya adom animu a Bible ka kire ye se ye wade nyina ho kwan nya nyina na fata yen no ye te kasa na asesen na se wunnim a Bible ka kire wo se ensase ne ye wodea wo ye de hye enti na esi wo hene wo krom ho wo betuma ton sase no agiska shokotokum nyansa ase nya na wo se oton Bible aka kire wo se ye wade nyina ho kwan nya na fata yen wo beka se me de akọ one side wo brabo mu wo adwuma mu wo fidua mu bibi biara wo ye no Bible aka kire wo se ye wade nyina ho kwan nyina na fata yen enti nana ohen omampani abema na mesifo bibi biara menu mienu ye di tia omanya emma omanu nko nanim no Bible say ye wade nyina ho kwanya nya fata yen tinne ye nim say ye ya emfata emwa oman kronkron Ghana no mesese efiri na ekono ye ngya mu mfanto ho ne mpesu ne ban papa foforo ne mfa nwuri Ghana no na oman Ghana ntumi nya den emfa no tomapa emfa mfira ye sori a we se me kwa brochire ena me ne wo kase si ewie show ya yemfo flight e wo Kumasi ha ne enko airport me ne wo nkodi 2 hours ye wura inside hotel na 3 esoro ho no mo a obi biara a oye young boy na so oye young girl and bag kitara se ebo na chino ye musa ne se wo hefa obaka te so ko Dubai oko Qatar oko pa adwuma ye eye mra ne nhyehyeye a emu odin wo ho no enne ma yetum rika ko ho se Ghana be ye mra yie atoto ye nema yie na mra bi wo ho ya yiri mu ne de bibia tuna kwa mu a youth no dodo no kwa ya hwere mo kwa amanfo man so omo mo kowu omo aye buru omo aye twa omuti omo aye mo yakayaka de no dodo betumi atena Ghana ha anya adwuma aye den anya adwuma aye obeka se the overlord sebi eburu sebi nyado mintu kwan kwa brochire dana na se epokra no ye fele epo no etumi si abrosansi so contractor na wo ye ofele epo na wo si dan sis no sa contractor no ubetumi de na baga na ha be ye adwuma ewo tade na wo fele ye na wo si store building no ubetumi de contractor na ba ha se o ma ye sa stores no ma wana wuntumi ntua na ka wuntumi emfa no ma ba bia obroni akodu no edan na esisi abrochima mu na bia wadwen kire wo saa no wunti na me kasa asemi wa fididue so gata obroni aye wa asase ase na wakaste concrete ana odi pavement aguso na wasi abrosan siso no eso sensubontin na wonim ewo Ghana ha ne sabi entinsuo na eto no esenke straight underground ekokokogu punum enti sene ye hunu wa ha no ye hunu sa adwuma no ye ntumi nya bi enum bi ne epese ye nsua ewo Ghana ha na asase na woton no jadabre kese to homa nsuo se wo ma nsuo do no kwan kese a nsuo to seden a enko wura obi demu enko wura obi store enko fanipa last week na mfimfiri mantem ene enkran ni enya wo kasafidie so no na nsuo na kum nipa aduasa eye 30 ene ye won a ye de ani ehu ena ye kase 30 ebi wo hokwa ye hu wo mkora
epre bi no mo ebi agapade afi omonsa ebi sika afi omonsa ebi adwuma asɛe ɛna me ne wo kasɛi ɔhen bi te sɛ me ɔhen bi te sɛ wo ɔhen bi te sɛ wo a wotie bi no sɛ bi personal interest nti a wotɔn asase kɔtɔn nsumra mu nti no ɛnam so ma obi ewu ɛnam so obi ahwere na agapade obi ahwere ade bebre ne nkwa na aka no ontimi nkava bio kɔpem da obɛden obewu nana mene wo kasei unim ne waye mene wo kasei eno waje obi sika aka kyensa wo mana asase opopo no so unim pefe se popo no so no waton ho asase ni nyina ayeden awie aka nsuom hope waje sika na adio nipa no ba no okosoro ha na obi aka kyensa ho ye media menkrata ni wo se ne momfa no nko ase ho nkotwama no nana nipa no mtimi mfa wo nkokɔtɔ ofele wonti no saa na te dia ope anase ompe no eye wura anase tade na anase nsuom ho no gye okɔkɔgye ne saa no okoye feeling say wo kosidan feeling na wo ya kosidan no enye na wo sidan de bebu o ebedi 10 years 20-30 years no nipa ne fi say wa bobra wo sidan aya japade agya nchirima na ekwa kobu agu enne dan a meka say yenkobu ntungu no enye say ya me de say yenkobu obi rantungu base anya ne sanso so a emfa ahoto ne asomdwe enye den emfa mma no obi fist ma tosase won kran masi abrosan masi self contain me was stores me was filling stations nana so ba na ma ne hu se ho ye nsuo mu nton ma no e na ode ne call baby pa anampo wanya asase anto wo krum ho e na okokro fufuro so e konya asase pa e na otoye e na oye na dwuma se ne esa minua ohene enka ne nke de asomdwe aiden aba enam so ene obi abrosan ya dwiri atuagu enti enya hwe yi ne nsua bibi emfamfirim medase. All right, overload. So I said your can yemra no straight and tighter and you may be you do you suggest to say I am funny be a sebi or mubumranishono there should be a mrebia na punishment be a best was deterrent to a afufra akana you medase bebre emra so say o mampeni ene ahempon sebi Ghana ye 16 regions and to ko region bia ye o man hen ba ko a oda ahemfo ni nyinara ya no anase oda ahemfo no ano o mampeni ne sa ahemfo 16 na ye ahempon e wo Ghana ha no entena se animanimu enye meeting na onfa emra bi anase onfa asem bi message bi ma ahempon no se mo ne ma ahemfo ni nyina nkonko hia na wo himpon wo be as a president me yam fato hu wo ti se omampani ema me wo region ni nyinara o him biara o to asase na wo ye nhwe ha no kotwa ensuom dia ma obi no asotwe sei e na oman ye be hyehye a be ma saa wo hen no se wo se o hen no ye kye no na agi nipa ne sika de ma ne back na asase no ye gyato ho na ensuo nya ba bi fa e wo se ye den ye yo nenti ameka saa no amanyasem beto ahemfo nti omampani ni kan kwa ahemfo no na ase ana wo modwa no ye den onfre wom na onu wo monka onu wo ka wi a mesre parliament ya ye wo ho sisi ane se e fa na Ghana se panimu se bi ye mone chem so ye nkana sem ye ntwiranim o ye panimu a se ye fa na saa ebedu baabi no ebe ha nkirimba enti mesre yen hyase em prepare emrama ahemfu bi asabi won famra emfanya adwuma na ondi nhyehyeye so ohene bi a onye ohene na okofa asabi langard fo betwa ne ho hyiaye ne esiri hene woni fie ye de pada gu no so ade kye na bansiri gunum kom sabi ne efe ne se oye ohene ne efe ne se oye manche ne efe ne se oye sarki ne efe ne se oye obrempon no sankofo no ne create sa problem we mu dodo e de ma yen Ghana ama na ye den ye bre e was ohen oman hena woda region na se district ni nyina no se ye si obi ohene a sebi se oye ebia wukrom ni ana onye wukrom ni sebi memfa nse ebia bebia mewei me wo miwura otumfo asase so se ye si kotokole hino dagoma hino otumfo onka se me yensi dagoma hene me ye fato ho me yensi kotokole fo hene me yensi kusase hene me yensi baasare hene nemom ye beso ohimbi saa sene etie bia no se otumfo ankasa mpo antia ye wo omo ka no ho ahempon empanimfo no bia e oso mu hu se asumesi na asa obenten ye se ye besi ne hene
ewo kurom ha na ebisa se ahenie na ye de ma no although se oda na tribe anase na ethnic group no oda wo ma no de na wo se mi hu na metibie ansa mema kwan se yensi sa ahen no ewo masase so a yesi esan se sebi one tenase na wanye sa nhwehwemu na ebedu baabi no na nipa na ebesi no ahen kwa no oba be strike ewo wo man hen no wo so afi wo hyemra ko binifa no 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 hyemra ko bonkum eba ne sa emwa eba ne sa ema wo hempon na wo ye leader ema ahemfunkuma no ema wo tumi no esote eba ne sa entumi mwa enti ahemfomfom na nsi fom na ahemfom panimfo ye makwan na ye njintum empem nka no kwese ahemfunu mu bi efra ye mu bi mu a niema omoye no emwa oman emwa kuro na emwa nchirima sa ahemfo no ye makwan na aban ye mra onhyehyɛ mra ewo parliament na asotwe bi a esefata no ye mfa ntwe ye ahemfunu mu bi na se efi ase a me nso mama dwen se me free studio ho na me kwa me kotwa sumna mu aton no me ya hwe yie ebebo me hu mesuro na me nkonko ye saade no me da se. All right, so also aye himpon na etodo bia na o kan assembly say the red paint ko church dan ho and all that as my yensu ebusa ne say o himpon te say wankasa oba ebia nyawo sometimes for we are directly involved but ebia timomni bia kwakoye bibi assembly ne punish no ube once on here na tutu ne ntumam ne batakarim no ko assembly ho ako plead on behalf of the person and sometimes ube say you are throw down when was enipa no anka was ye bubu ana ye demolition no him bi nso ko nanim fede enti na assembly na ya na esi ho eno so de na wo kache onuan man himfo a omo involve omo ho sadi me da so bebre menua enti na me di ka asem no ana me de krata ba abonte no problem we a ekoso ensu a eto ensu a eyiri ensu a ekunipa ensu a afa nipa no say eye 80% a emu 60% eye ahemfo ne create ye ene emu 20% eye aban a o ma bakọ ene ne wote so ene ne wo ka no ne enti a district assembly ekotro obi dan ho na tutu ntoma ekopa chew ekoka kasa bi ama ya kasa nipa nkoto aso no na nimpe fe se won ton ho gi sika di ye na se wanko assembly ho anhye ne chachaw antutu no ntoma anko hurahura mo na nipa na nto no project no so a nipa no be kasa ogi sika no so ogi ye na ade anche so na wo so kokoye sa enentam se problem na ekoso wo nsuyire no ho no yen ahemfo ye mududo na ye creative problem no ye nim but ye bu eni aguso eba ne ya din ahemfo no ye san bo aban na chi se ono na wanye na dwuma yiye enti na ma nsu ayi den eyira fa manfo wa bra eye ahemfo ye mudodo ene ye saade no menu asem a ye san kana no before we wa kosi da si nsuom na district assembly akotro stop work no wo hin na wo kopa chew no me call no ho se me pasase me call no ho se me pasase no wohim bia edu atena akonwa so no baabi a wasa ase kopem baabi a woni obi bohye no ohin ye kirew wohin wonim enti nipa na oba se opatase no ye kotwa nsuom hode amana no na ya awe wohin no ya awe se ye kotwa hono mo e de ama asumesi ye twa no ogiska wi a na nipa na akoye site plan na wakwa akoye ndencha na ohin no afa se bi troba a ye fe ne se pen no the assign signature at the stamp ayeden at the esiso at the amanipa no afi wo se kokoye wadwuma no ebe ma no me stop obedi kan kwa ka cho se meme se kone koye wadwuma nipa no gusu ye adwuma no district assembly na kwa control stop work no mu kofi ni afre bo so nankasa na watu no V8 na watu no tundra na watu no 4x4 na wakọ district assembly osia na wako provide document eche se krowura ena aton hama me nkrata ani wo a wo ko strike se wo ko stop work na se wo ko stop work no wonu asase ye dia na hu se oho se fata se ye ton nsuom edi ma obi na o ye adwuma enti wo hwe nkrata na untumi nya den untumi nya hwe biu saade a so mu tu ka ne ko stop work no se bi amamre kwan so mo de petrol ne ko ye ene ne apemvre ku di ato se mo ngina mo nche ne 11 cedi e wo so nipa no ko to aso
se buy na nipa na ntumi am provide document e che se na nakra mpo assign a enka assembly no benya hoɔden more than ne okoye ye no no akwakoye adwuma pa ye den e de abo man Ghana nti na me kire wo se ne ekoso no yen ahemfo ye mu bi ene create sa de to ho na ye wie be pai mu aka no kwese boni ni free enti bia me mfa ye boni nkyɛyen ana se ye twe ehu afiri ho ana ye nsakraye no yen kama enipa adwi mu na ho ye se aban ekwan obeto ye no ene ogu de ma yen amana aban beto ye wo MP no beto se ewo ho ye gata no ene o meka se concrete ede to ho ma ase gata wo betima che me gata ewo krom ha no mo ase bi aban bia beyo a na asase ne tre ben 100 feet na wo se ye gata ena aban ni mu 5 feet de ye gata ena fane se 95 feet na aka no o de to ho no mo se reserve ana wo betima kire ontumi nkire ne ohinu gato ho fiti Kwame Nkrumah penso no eno ho gata ne ye de maaye no eno ho lolo kwan ene ye de maaye no enti niema na ekoso no mesese ye 80% a emu 60% ye ahemfo ne ye ne antoto ye niema yie esan se mensini a wutim krodu a wufiri so krodu e wo mu na ye kasa no sebi enne me wa asantema mu me wo mi wura otumfo a oye me nana na sase so na me woi sebi hospital bi a eye government ena asi wo asantemamu ha no efiri tete ebe pemenne no aban ensoma nasrafo asojafo se munkonkochi Ashanti region na moamu mfumani hwe se hifara mkosi hospital ma sebi ye wura ana asanteman a wote ase ebetumi aboom nemom president ne wo ho kwan se na namusifo mo ha no obesoma se munkomanhia munko ye wura oluma ho na munko na achena munkyere ne se mahu se asanteman gusu ye den etre mepese mbesi school dan ba akode ma ye wura mepese me si hospital baako mepese me si police station mepese me ye district assembly enti oluma ye nkyere oluma nsemate na oluma friend mpanimfo bonkum so ne nifa so se no mampani a oteso pese oye den obeye ma asanteman enti no saade ase ne ebeye no ma ato adwen hu se yenkoyi etifido ana se anafo afam ho no emfa momba mpani na omfa ye den omfa nsi hospital no mfa maye o kira sebi eburu oho na obetimi aye project no ama na aye kama enko ha enchirima ansa na yaka achuma mpani se uba atonso agogo eme example atonso agogo anase bi abantama anase bi asawaba anase bi asofolai anase bi anwonaga oho na ye yasase se kone koye adwuma na ye den efa maye ene se o president bia du obuo ne ani die manananom se asase no wa ma ho kwan a aban krampo ntumi nsanne ontumi nya nkrata wo aban tumi mu nyeden emfa ma ena me no kase se obi pese odima chinye ase overload se kasa ameka no eni kwan se meka no sa me no mienu free studio ha yemfa ya ho ode nkwa santememu ha yara yenko pe ba bi se yemfa machine konkodwu se okena ye kwa akosi dan wa bra enye ohia owo ho na ye den eton ma yen ne enhwe ne yebeto yen yebesi dan ya krata wo de ohin be ndi na ekoye krata wo hin be ne be sign document ne dia mawo a HS land no eye wo dia wo to wo hin asumesi ho stamp be na wo so signature be na wo so enti asase su tumi eye yen ahemfo ye dia eno mampani ba be boa yen enti se ye ma ho kwan wi a na aban so ayeden ama ho kwan enti se ye ahemfo ya ama ho kwan se asase wei enye sei asase wei enye sei a o mampani ntuma meden emfa ntumi nko amfa ma meden emma meyesa because ye wo ahemfo mra wo ho ene ye wo mra nso a aban no so yeden ediye na adwuma enti mesra ahemfo se nokra eye nokra pefe no suni ban bi ade na di emre bi a atwam no amwa oman Ghana nyinara se ye nimu a ene akaka ya aba yenka ye ho se ensase na ye twaton no yenya hweye ni anhweye a ye wuachi anase ye wonkwamu a yenwuye no ye behu bibia esene ne enne ye hu no na mama yenwre mfi se nyankopon ebo wiase bibia wode nipa ne twato aboa tatia nyankopon bo tatia ansa na obo nipa tatia wo kwan ofaso ne nyankopon communicate kasa enti se wo ye bibi tia ntatia krampo asabi o kwa faso ne nyankopon kasa me ka ko wie se tumi a otweri ampo nyankopon de ma nsuo no nokore na ye ahemfo ne mpanimfo mu bi wo ho a ye ma abonte meka
yɛma ɔman Ghana hu sɛ nsuo wɔ tumi a ɔdesani ni tumi a ɔbɛtumi stop nsuo enti sɛ wafo afoforo ɛne wani amɔ ho sɛm a ɛmfa nkɔ nsuo so na wusi nsuo kwan na tumi anyame de ma no ɔma wo 30 years kra ɔbɛ strike on you wobɛyɛ mɔbɔ ɛnum bi ɛna na yehu no ɛyɛ abuhyew a nsuwa bi nso so a ɛwɔ ɔman Ghana mu no ɛnya ɛso aketua ɛna ɔmo de ma na ne ɛyɛ me ya ne sɛ ɔhen na ɔyɛ saa de no wawukɔ sɛ wɔn nkɔyɛ a ɔtɔn nsuo mu hɔ de ma ɔsɛ sidan a wɔno ni dan no si popɔ so nsuo ɛtɔɔyɛ no ankɔ ankɔyɛ den ankɔ ankɔfa no enti mɛsrɛ ya yɛsi nsuo kwan ya yɛgu bɔɔla wɔ nsuo mu ya yɛgya yɛ nan wɔ abɔnten kɔto twene nsuo mu no yɛnya ahwɛ yie na nsuo ɛnyɛ nsuo bia ne pɛfin ɛnyɛ nsuo biara ne pɛsɛ ne kwan wobɛsi no mɛsrɛ ne kwan no sɛ woyɛ concrete na sɛ woyɛ gata na nsuo na afam no nsuo nkyiri saa okay na mum no kwan na ɛda hɔ anyankopɔn de ma no no make sure sɛ wokɔtwa bi afiri ho akɔtɔn agisika wobɛha nkyirima okay mesrɛ ɔman Ghana sɛ ahemfo ɛne mpanimfo ba abɔnte a yɛma nkwalaa youth mmeranteɛ nketesia ne mmeranteɛ yesu no hu sɛ sabi ade a yɛfɛ ne sɛ nsuo no ɛho nsɛnkan ɛden me no mmiɛnim sɛ nsuo ɛyɛ nkwa entima yɛmfa yɛafo afoforo ɛmfa nkɔ nsuo so na masrɛ ɔmampani John Dramani Mahama ɔte akonnwa so sɛ bɔɔla na amanfo hwie gu nsuo mu da bia no nso so no memfa edin zum lion me de yɛmfa to ho wɔn a yɛpra bɔɔla ɛwɔ so mu kɔhwie bɔɔla no tugu no wobɛkɔ baabi na container ne si hɔ no mo bɛɛbo some baako ne enya aka ɛmɛfa bɔɔla no nyɛ den ɛmfa nkɔyɛ saa nkɔfoɔ no tua ne yɛntua ɔmo kaa na wɔn mu ni aka deɛ wɔn mu ni adwumayɛfoɔ ana wɔn mu ni asase a ɔmo fa bɔɔla no mo kɔtugu wɔ so ɔmampani ɛyɛ question na mebisa sɛ yɛpra bɔɔla no wie a ne ɛwɔ dustbin mu wɔn a wɔsɔ mɛfa kɔtugu wo na wo fa wɔn ana sɛ wo de saa contract na ama obi ebia minister bi on na ehwe so wo na wo point ne sɛ obetuma ayɛ adwuma no ɛne bɔɔla na yɛ prapra no ɛwɔ sɛ ɛkɔ bɔɔla hyehyew na bɔɔla no ɛnyɛ ma a me hu sɛ bɔɔla yi kɔ amede kogu he ɛne ahomache 43 sɛ me kɔ store a ɛwɔ sɛ me kɔ hwie bɔɔla no tugu amana mu gata mu ne kɔ choko no saa nkɔfo no yɛ bɔɔla ho adwuma no aban wɔn wɔ akadeɛ anaasɛ wɔn ni akadeɛ omo akade na omo nya adwuma na ne minister na wo hwe saa adwuma no so no ontumi nya na adwuma sesa no ne fa foforo ye den e fa bre yen because bola ni bi wo ho na obekọ no na bola container na esi ho no ayema ame ehwie bola atwa ho ahia wudu ho kwa wo hu se bola container wo ho so na bola container den e hye mfimfin ne enam so asaade no koso no omampanini bomodi na animu mate se bi mu se hu so bi di bola no egu gatamu a o video no ana wo twa ne picture de background ye wo ska bi e de ma wo ye bekwa akɔkye no enye na ye problem na ye be solve no nipa na okɔhwie bola no tugu gatanim no ye kye no enenye first target ai be target yen target se empotamu biara container efa bola no dodo sen enesi ho sa mantemu ho no nipa dodo sen ne afom a omne pra bola omne pra bola no e de mayen sa nkofo no ye omadwuma container esi nipa no da yachi container bi ebe na de bola gum na oye nhweha de bola no ekokogu gatanim odigu gatam wie na o video no before sa wode no koma aban se ye ntwena so no ye nkohwe se na container na ayema anase enye ma eye ade e wo se ye cheke ye kona container si ho eben e wo so de bola no kogum na wanfa nkogum dia e wo se ye twwa so na obi wo ho no mu a o ba bia me ne wo kasei obetimi ante be se 1 hour na onya bebia bola container wo a de bola begum de bia nso pra bola woni fie enti wo sola homache a baabi obetimi yagu no wontumi mfa nkogu obi boboa no gata no no hu se eye the best on fantum na nsuo to ayi mfa nko but wandwen se ebekwa kochoku enti aban wo mo ye saa adwuma no so mu ni akade a finance minister kana wo si wonkonko yi na animu ni emfa bi mfa nhwe mo dan abubu o ma nsu afawm yempe settlement bi ne mom bibi kakra no ene saa sika na ama finance minister nko yi bi na hotwe mu ne ensa mfa nko pe zumi lion fo niema
ntare ombehye empabo ombehye gloves ombehye ebi abobo ya bi ombehia machines bi ombehia atimidi aye bola no ho adwuma no enkoto na emeyo ekwan ya omofa so ba bi wo ho no mpese mebodin ewo kaso ampotemu ekwan ya ka afa so kohwie bola tugu no ekwan na say to the sense abobo ya ntimi mfa atachenum ka kese na wode bola kono ontimi nyeden emfa atachenum enti ba bi a omampani anafe na na yi se yenkohwie bola enyeden entungu no se kwan na enya omampani me yenkonko ye kwan no na ye fa bola na asema mienu miensa anase sima na ya chi no asem ka na mede ka na machine ntumi nkohwie bola no no nsa mrantem emefa bola na esi ho no nyeden emfa nko na afi omom ye bola ho adwuma ma ye nso no sebi aburu yemma ewo ntetiye bi ene ahunidie se nipa na okoye bola no ho adwuma no ebi ya ma no overall bi ya ma no uniform bi ya ma no boot bi ya ma no helmet bi ene ne yekeka ho a nipa no kwase ye fa na adwuma ohu se do se oye bola ho adwuma no se ne wa dress kra okọ adwuma no sebi ono nso na anije na ahohoaho a eno nso so aban no nhwe no mfa eno nso engu akwan mu nyeden emfa mayen na ebetumi aboa mene no emi no right yani His Royal Majesty Sawa Yalu Dakwa Kwada ana edin komo. In fact udru empotamwa ana kura ye frɛ hɔ sɛ yum ono ana ye overload ewo yowa enti na mention bi sɛ yum ne baako and then yowa no bebre enti yowa ti sɛ dodo di nyira the overload in fact very educative interview ano pay or touch all the cardinal points, all the major areas ano pay ufa bitu o tadi mu ebebo. In fact na sometimes we drew info so we are skeptical, but yanya na how no two or no any nuamo info no is helping all of us ba info no so enya omudi obuwa no nim, so it's high time say now the way forward for us saying. But oh Lord, Mami Musa we say enche the uncommon baby, but Mami Musa say, do you think say as of mine you recognize him for mu di said you was you recognize you to me was ye dima wo I knew me bi anko betima no as of mine can net say won say swate sa de no ho e den na was ye me das bebre say na hu say ahemfo ase yetumi no swate aba fam a eye political party ntare a yakofa ahye no eno na ate ya henie ni tumi so political party ntare na yen ahemfo akese ye de ahye ye de flag na akekere ya boboa no se wo be wura ahemfi a party A, party B, party C na flag ene bo gate na wo be fa so awura mu me kire se me wo party A, me kire se me wo party B no eno na ama ahemfo ene ye tumi no eso ate ama sebi aburu babunu tumi gina ho na okaseti a wo hene emra ye na mo apen so na wo yesi wo hene a yesi wo se wo yo hene a even though crampo no ball cry fence football de gigi ani crampo no sebi na team na se club a wo support crampo no sebi ye mane mpia bonten se bia sebi enka we na wo ye den wo support no because obi support obi and obi support obi enti nipa na on support wo side no so no nya tumi a on entertaining obe make sure so be calm down obe fa politics so na wo tumi no waka ne opa sebi no aye den no de akyerew sa hemfo bekoso anya obuo ni anidie anya yetumi yakasa ma youth atie yakasa ma dom atie even yakasa mpo ma omampani a sa amra na ase ne wote akonya so watie se ahemfo ohene ekase tumi wom aba wom se binyansa wom a ene political party ntare na ayehye no yenwro emfa nhye dem se bi yenwro na yenhye no me kasa yenwro na yenhye no me nkasa wo yohene amento aba wo yohene wo ye Ghana ni ubi bia kyese wo ye Ghana ni wo ho kwan se wo to aba wo yohene ma wo enhu sa wo party A na se party B na mom emfie nan bia duru na ye si ne 7th December ye koto aba yomampani a ne opese otomano no ko gina adaka mu ne koto aba ne yeden ema no owini a ne wawini wolusu a ne walusu na mom party ntare na ye de ahye no
amaya henie tumi no so te na esumpat dada enti yentwe ye ho firi ho na meda ye wurase se ahemfo sabi aye wo Ghana nkrobata dunsia no eye asante hene miankasa me nana eye otumfo sabi sene okasa sene otufo sene oye ne niema wo hye ne pata atale a enyeye wo hye ne pata atale bi a enyeye ogyem finfin se brane no ye ahemfo nketwa na ye woye no ye nante no ye wia no ye fifiri sen no ye ba yanim no eya yensua ahemfomnum bi saa na yenso ye mfa nkyekire ye kuro ne mfa nkyekire ye man na ye nkofo no nso ye mfa ntuo mfo se yesua bibi firi ho a eno nso betumi aboa yen nokore ni odi nokore no oka nokore no wono na abrabomu ewo se wusua no enye ne obedadawo ekomunti no akoka bibi na ochene bi oye ne bi abeka no entumi mu ahenie entumi srahemfo se yenya ahweyie ewo party any politics idea hu wure mu no emwa yen. All right. Medase pa overlord. We dey memusa. We dey tiawa quick memusa we. Enso yire eye ahonhom ana eye spirit. Enso no honhom na ebuafu. Ana se eye ensu ne eban ana de adru ba bi adru. Yo anu ya me de ma oman Ghana nyina ne se Ghana ye was 16 regions. Nananom ahemfo akese eda regions ni nyina no ohempo a wo ho no frɛ wa hemfo eka wo ho ne bom pae ma nananom se ensuo we ya afi eto na eku nipa na efa nipa nipa biara bone ni fi no se ye ahemfo se ye politicians se ye timamfo nana ka se wo de wonim na mum o sre otumfo nyankopɔn se adwobre ensuo no tono ano enye den enkofom ene ye ahemfo de amede ma wo no ne etosumienu asofo a ewo Ghana asofo akese ni nyinara obi amfre ne dom se ya akwankyini o eye mpai bota 30 minutes eye 1 hour ye mompai nkanche nyankopon se boni biara ayaye se ye tia ahwan o ye de tia ahwan o eso asotwe aye nsuto afi na ampa asotwe no so aba life na obi ehu no nyankopon omfa nche yen me last one ye enkramufo empanimfo ye nwane nkotoa national chief imam Sheikh Nuhu Dr. Usmanu Shaributu Fadama Accra yen kona nan ase na ono nso ne limamfo emmompa yensu mfre nyankopon se boni biara ye mu bi aye etie awurade aye etie asase no a enne nsuo eye asotwe ede amaye na eku nipa no yesro otumfo nyankopon se omfa bone ne mfa nkyɛn se ebetie nsɛmfo amiensa ya maka atwato o mekasa achi a nsuo na aye ka no ebemuna entumi nto ebeto emfa nipa me that's bebre. Me that's bebre. In fact, I've really enjoyed the Overlord, His Royal Majesty. In fact, we've done more than 1 hour now. So then I give say about build. My friend is I said I did our programming. We are grateful. His Royal Majesty said I don't pay. Also, I be some omanfo. Yada sibebre. All right, so what we share and what we tell no very educative, in fact, mind-blowing and komo na many His Royal Majesty anope yaba bedida open so huna ono ane overload you are in the OT region. Ho anona and just about product carry the good message all over Ghana. The message and nam ni chichu pa ni nuanom mu ya hemfo afutuo and just therefore sha se na all can fit in them say na ba architect go chat. In fact, very intelligent na anope oba ma yenini din komo His Royal Highness Sawa Yalu Kwada the first ana anope yaneno edin komo maame na me hombra na afa yen wrap it up word na yemremu so elho maame konra say that yen to aso eni komo maame come for 21st clinic emma 21st clinic your sciatica expert anope sa ohunam etutu obabi eya oya osisi de ya
sciatica na ya no sciatica oto ase etwe saa kopemu nantini sciatica enti anopa bo homodia na ebra 21st clinic na 21st clinic enhwew na 21st clinic over 15 branches ewo Ghana fa na nyina enti uko takradita kwa Kumasi Obuasi Accra Sunyane Nkransa Techimai over offer numbers ya baby ben ya be mo 0249311311 0249311311 0540311311 na Kumasi awahwa overseas yane Sompa FM Sompa TV na order Chrome ana ya ben Alpha Radio Samson Obuasi Council Quarters Court Junction Accra Tantra Hill eho ana ubehu yen Sunyane so Oba Regional Hospital and a teaching hospital eho ana ubehu yen enso so ewo ho enti anopa bomodia na onso so ebra na yenhwew sciatica de Ade Akye say yade kese eba sinte Akye say yade kese nam kwan so badu so ano na yen ne wo mfidie ne wo wona yatete wo mo nim de ayede ehwew enti anopai adenti na wo mo homoden na wo mba na yenhwew the sciatica expert sciatica expert 21st clinic anopai bray na wo yade no wo de wo da ho na ntimi nyo ho hwe abra why stroke o dey obra na enuro eni mfidie eni nimdie anyame de aman ye behwe ama ho etimi ato 21st clinic sciatica expert tago haba mixture and capsules anopay tago haba mixture o de busa abra egbo adwuma se tago haba mixture so ba wo low libido ni atenka bema wo ni atenka anase infections ahodo na how o ye bema na se erectile misfunction you say impotence just what dey nya adwuma emu akura no pay wote wo ye dey tago haba mixture and capsules ana make am for am bubobi eno ye no ye bobo na bobo ne sa ze nyoma gine ze 0243228296 0243228296 I don't pay drugstore pharmacy shop eba shop bia obenya bi ato season edro OCP Ghana Limited na afroyi na ben besie na OCP ni de all the bolland ni de enu anu no manager ben amebo achi OCP fertilizer I say yes enu enie mo amodua vegetables atoso de nya ado ntos moko garden next de keka ho no unya OCP 15 mudua bro cereal mo unya 15 ana 10 ni nyina ye adwuma baako MPK no ni nyina ye adwuma baako 10 15 na mo amodua legume ne de ya wa mo special eye OCP fertilizer friend OCP TSP ano ana de bo amanuama akoyi 0555 909437 199437 na fiwe de memwa WO botomu OCP fertilizer ho anya afi na akwa akwa viva njema afi ubehu na season na ko na wantwahwe nyoma so doso nyoma bakama oje kasha she oboto bema be obema oba be oba kwiani usu to atwa OCP fertilizer anope bomode anya ade anope Roman Father Martin said ba Mr. Roman Father na drono say namne so honam na yo tichiti stroke umubuye na agbu agu ho body pain so honam ya oya anase weakness so ayemre anase over pressure ana diabetes o yade aye kwankwo so de bobo Roman Father na drono your friend the miracle medicine say eyema yade bia eye ma yade bia bobo the Roman Father edrono and peno na make come for the amount quadra store kwaji BBC o ko pharmacy shop kwaji BBC o ko herbal shop kwaji BBC o na bobo na hwe die BBC 0247919122 0247919122 0552668517 anope RSYD Innovation Studios na de no mu ye RSYD Innovation Studios ana studio abama se bia wonya script bi na pese wo twa movie wo twa short skit ya bia bai
open say streaming online, or your podcasting, your state of the art facility or what, your movie, and I say what on crown episode 10 video. One your professional cameras and videographers or handle camera and camera. There's difference between say camera papa now what nipo nimu obe operate. Your camera papa and your mom yatiti mom nimu how to operate it. Any mammy no. So enso ye studio no ye twa wa otim say nimu da ho wa nimu camera 10 years 20 years na still that so hwe. Video bi wa nche kura na say ni colors ne to abom. But RSYD no vigis you wanka and cry. Malama be as a first Kokroko Street. Hona Abihun, but for 057 471 5778 057 471 5778 and 030397482 030397482 RSYD Novidi Studios and the come for say come let's create something special together. Arabamami Ramna baby yaja birthdays mofa birthdays the mamina memom firi ona ene emba power mo o ma so no gon baby emba power o ma so no gon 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 fa birthdays the mami anopai ye remo oba panyini kusiwa oba panyini kusiwa oba panyini kusiwa mami ene your birthday awo and oba tempa ba panyini kisiwa mother of former council of state member Nana Osu Echian Obrempong Aguna Akrofonso Hene from Kachire Obi and all your children manu mana nanum nyina ba panyini mami senkwa tente ahoden wom emaw ye mami nyame emaw nkoso ante obre so abasa wate a obeti aburo so sa yesenkwa tintin apomdin egwom na still na the bia assistant said you look fresh and nice kama oba panyina happy birthday ya mo awodapa ya mo official panso happy birthday son koma Mavis at Kote or your final year student our Kote Roman Catholic Junior High School Kote RCJHS from Sesli happy birthday to you Mavis say nyame say ne wa wodai oma unye kese pa na nyame show na our final year you should come out with flying colors. Yes, happy birthday Mavis, enjoy your birthday. Happy birthday to Medvit Owusu Buafowa Medvit Owusu Buafowa. Yay, Mami Usu. Happy birthday to you, Medvit. Ese Yankupon Sha, ne dom se nkoso nya kesema. Nyame ma meye penyin titru nya penyin kese. Shannon so say, oh, your parents loves you so much. Cousin Phillips, right? Happy birthday. Enjoy your day, young champ. Chief Inspector. Chief Inspector. Kwajo Buache. We make credit we have this over can Eti ene Chief Inspector Ojo Buache ye PRO. Oye police PRO Emma Afro region. Na enmunyam kese pa da nyame boa baso babra chief chief no nyame boa ye ni kontin hene ye ni kontini o no bisu china manso traditional area ti nche kura ni dini nkunya dini ba hey Dios ebe kungo kruba di oye di passe very humble we obema kronet tumpompa our plans na opemebunu no ha ti na wachi we de wadama yeah we show the very best na meboa no bisu chinaman so traditional area botu pepe on the 20th of July ya bosumium 2026 ana yede no esiso se kontinhene ewo no bisu chinaman so traditional area na pia onkwaso on that note yamfa. Hey, Abambila John. Abambila, the hard-working
workaholic Abambila John. John nie NDC power nie. John call as deputy secretary ama afo ano north constituency tepa. John dear ye can servant say be some service to mankind ni nipa akamemenye but ahobrase ne ahotone ahotoso bia ode be mamo no more pets deputy cause or mean but o say kakra na akodi so deputy secretary me call for no for money the writing tepa na afei entuma pano infri na boys na bedidi John dear oh forget it bia be fine na me boa John nie tepanie afo no no nie NDC power nie okay so yeah we should the very best na munyina monye montoma no all right on that note mame for sumninsi ona afei waka bay ember power the powers man the voice in the morning the companion ember mo so sports no say ya da no pay omba be jam tim na no hye and then so waka hey na say the work the obo akwa ji no bia na akwa is hwe brown bed brown shoe coffee color hey akwa first ka first as the for my account yo ye die me yanko na man kan dwe why yanko